ena ubenya won ena no achiro nso Sompa FM ubenya yai ewo decoder no so bia radio no manfo etie no na Facebook ena ye YouTube page no sa wo type Sompa 106.5 FM Accra wo like page no na wo share na won yakọ nakra na won so de wadwempo afa ho aba ena YouTube eye Sompa FM live your website eye www.sompaonline.com ho na nsem ye bebo ne bede ede ato ena wo betimi akọ na wo ye app no eye Sompa online wo Google Play Store obetimi enya wo ho anase iOS Store no nso obetimi enya e wo ho eti App Store se wo kọ ha ubenya no prekope eye Sompa online na Leicester Ghana Limited omode Yas toothpaste abeja so ene ne brush wo de chichi osia ye wo sinye ene ebo ye chidom midimafo herbal center Dr. Tamoda so wo cement na ho ma yare enyu ni pedua mo so santi pokwase mayira na wo de wani akire ho Electroland Ghana tachiman fue yasemde bunu east for Electroland for ya bamoba time herbal mixture eduro no se busua no ye ho atoye etidi yare ice ziba no ye tu no afri ho prekope wo mo na ebo me chidom amamede hot bite kasebo asommo ene enumere ye frem ya Akosua go Aboagye obetimi afrem ya Akosua nhyafe ye nhye ene asemo a eda paso no Apam Dadaa di say aboso kan spare parts dealers association wo mo ton spare parts e wa aboso kan fi aboso kan yenim say ho de spare parts de wo pe bia wo benya wo pe papa wo benya wo pe bone wo benya wo mo so mo de na mako miensa ato ho e de ama awoho a womo ewo mpotem ho a womo ton spare parts ne say womo sisi womo kukuni womo nkaka nyina na womo free ho association ne say wo hwe sa foreign traders here ana womo mu fra manhodo so na womo di dwa no womo agye e de aboso nenso my Ghana mra no etia de fa na government anasa Ghana's investment law no na etia ena ema competition na sa akansie eye bisibisi basa na wo yen sentrofo nhyiamu no ena trofo panyi de ma aboso kan spare parts dealers association of Ghana ye mami gifty lovelock na fianu wodi tu dwa no wo bọ kokose se emra e wo Ghana ha ye di eye adwuma no section 27 clause 1 e wo GPIC act no 2013 Act 65 no 865 no emma ho kwan se awohuo betimi aba na eba retail business anasa retail trading no a omudi wo ho aba be hyemu bi eti eba ne se ne te ne se ye no ane se na amene afo ne yekọ hata na sa wo ne yekọ akoyie se Ghana ha ye betena wa ye hyehan ama awohuo aba gi edwadie no aboso nti we de nansa pe 3-day ultimatum womu nyina emfiri ho no womunko na sansemi na Ghana fo nyina twe na basa ne sese na ede na ebe no mse an emra na ne pese yedi eye adwuma ti brofo kasa wo say we are giving them 3 days to do this enti sade a ahobrasem no mudi tu womunim se wo munya ne pepepe se da be ya nhyehyeye ene mra ebetimi aye adwuma wo mo so wo de letters akwakoma a police fo na wo mo de ma police fo no wo mo de tu wo manim ni institutions ahodo a wo mo nyina te ase so obi amfa ne ho nhyemu bi se da be ye betimi aboa na wo mo de wo mo pa ne se foreign traders anasa wo ho a wo mu di dwa e wo Ghana ha no ese so wo mo sese wo mo kukuni wo mo nkaka nyina na wo mo free ho e ko se da be ya niema e betimi akoso e wano na niema betimi agina na nsem a empanifo e di tu dwa no wo mo so wo mu di ho ya opi se ye tie kromu ha na awoho retail business anasa gye sese ye Ghana fo dia na awoho no eye bie no they can't think far wo mo gine ho a wo mo nte ase efi se emra no so ho asa emra no etia se eni kwanse bibi etesa ekoso na wo mo yen sentrofo nhyiamu no ensema bi ekoso no moma yenkotie bi. But as soon as you give yourself to others, it's like they have gotten you. The intimidation that they will bring to you, kind of story, what you have not done, they will tell you have done, especially bringing these VAT issues and other stuff. I have suffered a lot from their hand. Finally, I have to close the shop and relocate to somewhere. Up to now, almost about 5 years that I stopped operating the shop. GRF is still calling me. They can't even come to call me and ask me. It's a long time we see you. Come, if there's a help, we'll help you. They don't care. But if I try to make a capital gain, then they will come to me. So theirs is to take. We enti Ghana for womo eton spare parts no womo
ɛna ɛkasa no wɔn na ɛkyerɛ wɔn adwene ɛde fa ho ɛbra ɛnɛ Aboso Kan Spare Parts Dealers Association ɛde nansa esi hɔ sɛ awɔho a wɔn edi dwa wɔn pɔtɛm hɔ no wɔn nyinaa nkɔ mmra ɛna wɔn pɛ sɛ wɔn ɛde yɛ adwuma ne nyinaa ɛfa nneɛma wɔn susu sɛ ɛnkɔ yie na yɛbu mmra no so section 27 clause 1 GPIC Act 2013 Act 865 no ɛma ho kwan sɛ wɔn bɛyɛ sa ne mom ɛyɛ Ghanafoɔ na di yɛ dwa ɛsɛ sɛ yɛdi ne pɛpɛɛpɛ. Shop like this in Lagos State. You can't. There's no way. I've been there. I've been taking spare parts from there. You go there as a retailer, a wholesaler. You go there as a wholesaler before you be allowed. Even the amount you pay to the trade ministry before you be issuing your license, it's not that easy. And that's what some of us can afford it. They say everything. Yeah, we have the laws, but they are not using the laws. They are not enforcing the laws. Emra no wo ho. Nanso munyere so pampe emyemfa nya adwuma. Eti mu betena ho. Ama wo ho aba bagi yensan no adwuma no mo afa. Am ya no aduane aboye se di trabo koto no. Ya preso a enye yie. Na Sompa kase eboye kopie ho na ensatwofo nhyiamu no ekoso no na enya asem ketwa na ye hye mo bo se empanifo asem yi fa omo ho ne no bedi nkomo wo studio ha ya ye ne general secretary trofo panyini edema Aboso Kan Spare Parts Dealers Association wo mo trofo panyi ma me gift fienu ye ne bekasa wa ha ena owura tachi ado wo ye corporate affairs director edema wo mo ono nso ye ne bekasa na wo mo nsimo mo di tudwa na yensan kotie biem. Once in our own land, we have mothers and fathers. We are all Ghanaians, but we are orphans here because we don't have any authorities to fight for us. We don't have any authority, senior people, association people to fight for us. And they are always mentioning it. Come and register. If I register, you can't protect me. Why should I register for this thing? So a lot of people there, which we can register for the association for them to get revenue. But if you get, they can't defend you. So you not bother yourself to go and get an association. Sompa FM. We are etiefo na Aboso Kan Spare Parts Dealers Association centralfo enhyiamu a ekoso no ekoso enedai wo nsemo mo di etudwa no ne nyina agina se wo se eni kwanse ye tena ho ema nipa bi ede mmra ehye wo nsam saa eni kwanse ye ma wo ho ebeji yedwadie boso na ye ma me gift fie ni oye trofo panyin enne me ne be twetwe nkomo e wo studio ha yi ensentrofo nhyiamu no ekoso no wo kansem bi moma yenkotie bi. Ai enti se wo ye Ghana ni na wo susu ko jiji wanim e ko giragina ho de ma wo ho wunim se nipa wo nya Ghana ni no akwa gina wa adwuma no me na me bie sika kakra de be ma de hye wo botom nti adwuma no me na me bie na nso nipa no nya Ghana ni na wo Ghana ni no akwa gina wo bie adwuma na mana na ade ama na agye okapre na ade hye wo botom na wo kɔ sansu banfi ni suban bɔne no wo mo kyerem se emmoa na no na Ghana fo bebre ye fi se wo ye wo na bepie ha na wo pese wo ye retail business wo Ghana ha emna ne ma wo kwan tiri wo mo ba wo mo ankasa ntimi nkɔ register company no
wo munya Ghana ni bi no matue sika ma na Ghana ni na fronto na onu mom adi animu no onu akwakwa yes ade no etu onu ya na sa sika no na aba bedi ne ho nti dipa no nkọ no obie store no ne nkrata ne niam wo na wo hwe na ne din obi kro ofri Togo na edin bi eda so yese kwabena manu obi a wo fi ayi Nigeria a wono aba beji retail shop wo ho na wo nhwe no nkọ nkrata mu ano na Apam Dadaa kofi na no ene wo so anase gift ya mani frimpon enso so na eye obi a wonye Ghana ni ofiri bia Cote d'Ivoire ofiri Togo ofiri Nigeria ofiri South Africa wono na aba beji enti Ghana fo no so ka ho bi eti fo momra Facebook live sabre yi ebra wutie hot bite was Sompa 106.5 FM akra na behwa aboso kan obi wa na aboso kan ya watia na akra wunim se de esitie ebi a wo tatiman aboso kan hu hoda bra behwe ebi a wo kumase wo kumase ya wo mankran capital da eno so so bra behwe obeba beto aboso kan na watia ye se aboso kan spare parts for wo maka che no ya twa ho street ho nyina no ya de aba bi so wo nkranza wo so wo mankran da emehwe se de aboso kan sitie Sompa 106.5 FM adawrumanti ya twale nyina e de ato se de ho sitie na aboso kan emre bi ekodi dwa bi wo ho na kwan no so no wutimi se mu aye tight ya na enya asam keto akorenti be hwese de aboso kan agidi pa etre bia no mo ne aban afe so etre bi so no mo pusu mo kakra etre bia no ma to shop nim de ba bia Ghana ha de se ni si tuutru kan ha na obi a spare pass wo de na ni kire no ho enna ye video ho a ye de ekyerem we ni aboso kan a wo be se cars na pake na cars no ebi nko na bi aba bi ma pake e wo left nko ebi so right nko ha eti se wukodi sa traffic ne so a wudi so sa kube fo nso na nam ho no na motor fo nso wudi motor nam ho de a ebetimi abo na mo wo private car open one some do private car kwa fa ho a na kire se obekọte sa chechede na ntie no eno na wo mo so na musa na wo mo ekọ wo mo na kire mu se wo mo hu se Ghana fododo no a yeyi yanim na yakọ register business e de ama wo ho na retail business no eno sesen ka ye yankase ye dia shops ne stores ahodo Ghana ni nanka eda no wonko na nko piano no wonko na afei wo huo bi na ti wo Nigeria ni bi Ghana ni bi na wakwakwagede ama no wagede ama Togo ni Cote d'Ivoire South Africa ni Sierra Leone ni Liberia ni ena o magege stores ya boso na wo mo bo Ghana fo nyina kokoso wo nya hweyie wo sa kwa no so sere be yebetimi aboa na yebekọ ahoma no so na yene ya mama gift fianu a wo ye general secretary edema aboso kan spare parts dealers association ye no mbesa twetwe nkomo wo studio hana ye di kan ya hyase wo phone no so ye wi ane aboawura studio ha na aboa ne ne no atwetwe nkomo mama mema wajo eba hot bite kase ye boso wo Sompa 106.5 FM akra ina mejo fa nchewe tifo nyina ye danse na enne mo ye nsentrofo nhia mu wo na wo address ye wo kasa wase na ne nyina fa na nsa mo dia ma wo ho a wo mu edidwa asemi ede ne kofa awei ebae yo minya me da se emi se mo nyina mo nim se emrai e wo hodo daada abanya ba ko nso omu fa enye adwuma omu enforce emra no na this time no na ye hu ho no so ya sorry a ebedu 10 years no ye nya asase poni atena so na ya yeso adwuma se foreigners they are dominating to the sense ebeto be ni ntumi poni wo mun compete because ye sikasa enu tino ye di nonsense ho ama ye shase ne she omu ankasa omu to omu shop ni ya announcement ni na se omu ankasa ne ekosi 3 days omu to omu shop ni edu Wednesday a ya 2 o'clock ye no omu pedi ko be sia na ya kasa na wenu ye gina at no so 27 at 1 no so na yes adwumai so be ya yen koto mra bia eni to ko Wednesday na say they don't comply say na say rema police for abemu GPIP for abemu migration abemu na baby bia institution bia kan bia ya ma abemu no ma be boy ni an force mra no internet say no yo enti mu de enye bi obi we say trouble na mo pe de mo pe ne say eya wo mra wo ha enti yemfa mra no nya adwuma na wo ho no nche wo mo ho na Ghana fo no mo nya mo adwuma na obi su be ka say
wo si wo mu wo sika na wo mu wo sika mo nso mu mpɛ mu sika ya na ai wo se ya no wo mu lo ya mu ti omo kro mu wo no e ti hu ne ye ketua di ye de na so papa inti ye ti mu tan ye ti ni wo mu compete enti no na ye kan ni se emra ni se bojo juma no foto beton juma no e Ghana for dia omo de ni so mbe supply no mu nko ba omo ni obe supply ma wo 2 cities not the market ni ma no say on 2 cities enti wo be re no waton enti no ye say omo supply omo ma retail ni de ye mpiri wo mo ye ma mo kwan e ma mo nye nne e ma mo nye kina na musimu pese mu di mra so mu pese mu di mra e be hye mu nsam enti mo nhyehyeye ene sei e fa madesrede yi ho enti ya de nhyehyeye ni sei ye di letters e be koma empanifo na ye invite o so mo mra mu no me boy se be ya omo ye foreigners no mo ye retail no ye betumi afusion out from the market and she say me say fiti ukwada ye the letters be ko round baby bia e say ko bia de be ko na ya omo be boa because say na de ye bo omo kokko ye ko round e ko bo omo kokko in fact an pay announcement ni ko so ye ko round na mo over 200 omo tutum omo kasa tutum baako na omo ya difficult ba ye no omo kasa makasa no koso na no omo kasa sorry atutum and you say that say be koso akosi ukwada mo ankasa mo kɔ shop ho anase mo ma police fo mo ne kɔ ho ye ankasa ye kɔ shop ho say ye no mo ne ti ho enti no enne no ye kɔ ba ka ne de po ye ya anya enforcement bia ya anya gidigidi bia ya catch am say omo la willingly no man to shop nim enti no anapa no time aye pie no over 200 no more to tum quietly enti no ya 19 mu ba ko bi se toko mu nko fresh mu kona omu ina omu titi yen enu ti ya fish be out and ya fish omu ankasa omu tutu mu ina ya toto ya mati mu ina to bia ya tu bia ya mati ho to bia ya tu bia ya mati ho to bia mo ye ra atoto to mi ya pe omu data ankasa ni ewu omu to Mami, adie ba ko Ghana for kan say. Ghana for na moton spare parts no. Mo yire mo niema so ankasa, mo yire mo niema so. Ba Nigeria ni de prophet kitua bi na beto so a, wo pe na de. Oba no Aboagye ni no ya tama no. Eti anu na ama moni ebre wo mo because wo mo no mo nyire wo mo niema so se de mo de mo yire mo niema so no nti mo mom e na sese mo so sa mo suban se wo bi ka bibia te sa wo ya no se yo me da se ma me pa o kai na se ni Nigeria ni na for Nigeria wa ko ta tie omo bini to wa o person person be to ma ni omo ka to mo mo wa to person to ma no mo pa no mo ba omo fa approve ni so ma omo ko na omo to bi omo ni ma be ma omo ni duty omo ye se e to ma ta no lo no o ni sa ko no ana so no o no ke ka no pa di lo na 96% ana ato ye di su yo bi dia da ono en ko ya be paswa ori ni ma be market o ba to mi chief anti wo mu hunu de wo mu tom wo mu fofofo ba edru mu so de a na wo ma yiri mu sa na mo pa kire ku ko na dia na ko ta yo to ma ni ala tani no on to na wo gan ni sa na mu spare parts ni a mo fa free he ebi wa ya ko fa Lagos me be ko fa di Lagos me be ebi su ko China ebi su ko Korea ebi ko Europe inti be a surface wo bi aye de ya ko fa mo sheda de krata kwa koma a police for masem yi ho ye di charge da kwa omo fi ma mo 5 days enu ti no ene ye ko ran boko e ko kasa e boko enti ochima after your letters to to everywhere to say echo they did not na they ma police for 5 days
after 5 years we are just 24 member other boy na say yet ni exercise no let enforcement no say yet man so man comply with and then ya clear Wadawruma nansa ne so na say wo mo shops no wo mo antum na wo mo gusua edi wo mo dwuma mo next step any say yes nansa ne so let the police no 5 years no na so and 5 years no so na you na say the am so na say omu tutu a anu de ye be to your shop ni na mo ye kata demonstrate to aban say edi mo we to afa no wan dimu a ye ntima no aban no won fa ne ho aban ne mfa ne ho nyim wo kwan be so na ebe mo makoma atom yem o ma mra no anya aduma so uye foreigner put me here bojo put the any to go by supply and I get this loan kura no ya bo so kere a foreigner some wo ina ba ko pe na qualify na no close say wow qualify no kura no and say who won say lu wo ya market ni ma say we are outside the market. Say uye tie o report ya wo dey ma ye ni report a ye nsentro ni kura nso so de to ye ni mu a na che se enne ebra mo call shops no kura no a mo kɔ ka kire mo ye se bi mo kura to wo mo shops mu a wo ho no sa na net ye se o mu tie mo ma bi mo kura to wo mo die mu e o mo ka ta to be pre o mo to wo mo shop na pe ta ma ye sa to no 200 o mo ina to Any say kire se wo mo de enko mo pansumdwe o mo mpentokwa bia o eti we ni nkenya bibia ye gidigidi and but every very stubborn baby omo ye stubborn pa it is say am na na ye juma ye to do o ma say na me say baby no ye nya si campo to so ni be ni atnem ye nya so sipo ni atnato they are dominating to the sense ya ma ye nya dia obetu ye fi kom ye ba ya owo na wo ka bibi say that wo statement ya wo make ye say mo amamani anna ho bedroom rebi no shops no wo be oni ni nyina munya ba bi ntina edi ntina say basa because mu digya no mu nsu digya eti e de na wo dwa ba begu no mom de onu ni gya e cause edi ntina be ma Nigeria ni ana se Togo ni ana se South Africa ni a onu mu nyina e digya wo the same place no e wo say the wudi usi kano no e bumra so ampa enye mra se emra na tia so mo betu na mo bi etesa ye no ye agene wo ho eti enforce bylaws no nanya adwuma but ade ba ko se mo so mo busa mo ho no se de na e bia Nigeria ni Togo ni South Africa ni mo nyina mo ye the same business wa boso kan ho na onu mo de wo flourish no onya sika na mo de kwa na mo kofo me di entia Sompa FM as you say shop no ni boy de enti no onu wo kwa pa cho si enti so ma onu di ke schedule ki oya no yes o is ketcha e wa is ketcha so bi ye no na wa we go no mo timi to na said de wono abie ne shop ana said what ne shop ne de wo peska enti de ono wo sika no ne ye beton de ama na nyasa no wo se ne beton ma no but se awu ni mu bia ye wo ba yi ye o di obo bo ni beton ma to so ama but I say unta ko obi wo I want to meet you ko obi wo obi be kia nti sa na akwakoye let me say so obi wo ha ne shop no sa wo Ghana ni na bi a wo ba no wo bobo no a enka betimi na bagani ama na tene ho ase na wate so ama wo nanso so Nigeria ni de obedru ona se Togo ni ana South Africa ni no ka so shop no 10,000 Ghana cedis o we sika nti no atisika bam no de ato nti de bia na ma stores no kwa ebo no kwa na ekosoro enam wo nti exactly ba wo Ghana ni de nkaja wo be kan ya teso na aba fom no wetimi ato because we sika wo fom ba enam se Nigeria ni na Togo ni na South Africa ni no ana Sierra Leone ni Liberia ni wo sika chen wunti no ono de on tebo no so nti ama omo so so a shops ni omo de ano to an omo tubuorim sa na wo pa che me bo a yo I mean na obi be busa se na se ye ma awowo yi kwa sa problem na na sa challenge no e be solve no
Yeah, our woman. Only your bar. What the supply in the man? No, I didn't see that. No call. So, what qualifies to obey a wholesaler? Or outside the market? Or in the wholesale? Or in the wholesale? Now, I'm sure that you're having a toy and you're not a secretary. What you lower bound to Prana? Sister, brown back brown son of your salon. Then soon, what dear, and yes, I'm to one. And soon, and yes, I'm to Scano. They are not the very yet. I thought I was in your first tunnel. Sompa FM. SME, small scale and medium enterprises. Yes, someone had to say, and you know, someone so the Omo Kita, what they know. I do any air computer, to me no more. Asamidia waka ayo asamidia wakama ayawrewo de na officially no apart from police fo a modecrata kwakoma wo me bi ye wo adwadefo nkabo mukuo ye wo Ghana Traders Association wa gutafo wo ho moyi gutafo asutire fa mo hawi ene mo abinidie yi ho mane wo munimpa o munimna ye aboso ke ye no asu sekta bia ni how asu sekta bia eni ni how enti ye how no eni to so ya amotitu ye enti ye kaka as an association no ya fact ye wo so ye be sa kun wie akakra no waduru ha yi de mame minimum fancy ha na unya duru ha na enkomo no na ya to so ye mame gifty Lovelock nana fienu gifty Lovelock nana fienu wonu na yetrofo panyini edema Aboso Kind Spare Parts Dealers Association of Ghana ena womakasa no ene womo ye press conference na press conference womo ye yeto nsafre ensentrofo Sompa kasebo Sompa radio ne Sompa TV ye kopi ase no womasem nyina ye ba kopɛ womo se awoho no a woma ba beje Aboso Kind aboso abeje shops ene ade a Ghana fo ne di womo ni mo ye no etia section 27 clause 1 GEPIC Act 2013 Act 865 enti womo nyina shop no womo ntum no womo nko etia na womo di kan kwa awoho no so kobo womo nyina akokɔ ama ebi mu kra te yenhwehwɛ mu kakra ye ne se ebi mu nso te kra ma womo shops no womo tutum efso no womo suro ene womo ekɔya na womo mpɛ wo hawo bia ena ma mesi ebi mu nso so no womo so odin eti womo de 3 days no ema womo na womo de ama police force police force nso nto na mo no womo mra ho na womo mfa ne ema megugu akwa mu mfa ne ema nsisiye efso womo abrɛ se shops ne bo no kwa na ekɔ fi se Nigeria fo ne ba Togo fo ne ba Liberia fo ne ba South Africa fo ne ba eya no mu woska eti shops no oduru wa shop no a wo pese wo rent no efieru anu kasa bia na se dan wura shop owner e kasa oh 10,000 Ghana cedis once rent so no discard to office sika gudu bottom Ghana ni de nka wo bi ama nka wo bo kasa shop owner na de ne board na nka ote so ama no ba nam se awoho ne titu Nigeria fo no mo maka no agye aboso wo nti no na o sika wo mu botom nti wo baaye no a ebuo bia e de ahokyere kese de abrɛ wo mo no mo kyem se spare parts no wo mo kotododo na free Lagos ebi kofa bi fi mremia nenso wo mo tododo na free Lagos na wo ye Ghana ni na se wo ko Lagos na akwa spare parts ni bi de aba o mo nim se wo ye Ghana ni wo mo de ma obo a eden nanso ni nia Nigeria ni ba na wode amana fofofo said be obetimi aba beton wo Ghana hanti wo de wo ni nanti Nigeria ni ton fofofo every Nigeria no wode aba be pie Ghana ha no aba beton fofofo wo Ghana ni de wo ko Lagos wo na wo kwakoto de a ne de ama obo den eti eno na ede ohawo ene abididi aba beto so meka won say hot bite kase ebo na wutie free Sompa 106.5 FM akrana ansa na yenkomo no ye beto so no mame ni dwa kakra na enema pa wo dwa so Sompa kase ebo mu ene ede ebema wo Leicester Ghana Limited wo mo de Yas toothpaste ena Yas toothbrush aba nyame ya domo a Sompa 106.5 FM ya outside broadcast no OB bus no ya chance wo Domi market eye 26 September ya be kwakodi adwuma nyina e wo Domi market eti munhwa ni mu na munhya ye wo ho ya be ye kasebo ye dwumadie first service ye nyina ye botwi ne tradane ya be pie ho
na obi bus dwumadie no Sompa 106.5 FM yede kɔ dɔme market bi bɛkɔ kaneshi la pass mia busumi nsia ɛda yɛ nim no Young's toothpaste ene ne brush ene ne yakɔ partnership omo ene ye headline sponsor omo bo ye chidom na memo anso ate sɛ wo si egu wanu mu no sɛ wo hwɛ wo si yie na wo de brush papa twitwi wo se ye won Young's no whitening wo ho ene esan wo hair bar ene wo total care ne nyina sɛ wonya bi a na sɛ wanya wo si abro onyankopɔn nipadua kwa na obi a wo adwuma wo ye obi a wo na sɛdeɛ wo si egu wanu mu no wutimi de sere eno a wutimi de wenam eno anso so na wutimi de eye bibia wo tekyere me ye da wanu mu yi ma wuti aduane de na tekyere me na ma wuti aduane de no sɛ wamfa Young's toothpaste ne brush na ntwi so na white bi na tare wo tekyere ma so na awa ya ebeduru mebi no wudi aduane na sɛ wudidi anya wo de de enti a wudidi anya wo de ne sɛ wamfa toothpaste any toothbrush papa entwi wo tekyere ma no so etu tekyere ma buofu de enti ne buofu sese wo ye brown tere bi so na wo green tere bi so na wo yellow no wo se wo nhwe ne yie eti hwe wo si yie na efa Young's toothpaste any Young's toothbrush no fa no twitwi wo se nyame adoma ye dru dome market 26 September obi bas no a aba ye ba no Young's toothpaste ne brush ye beche bebre wo ho nti sa da ne ya bra ebi a wobetimi anya total no ananse total care no wobetimi anya whitening no ananse wobetimi nsusu anya hair bar no eti ya bra na Young's toothbrush papa bi a ekuta wo abeka se na Akosua we ye sure se han ya ye die mu a bristles no entutu da enti Young's toothpaste ene Young's toothbrush ena wo de betwitwi wo sia ebema wo se no agya na naso se wo kodwa so na wo product bi ni akere ho YAZZ na kyerɛ sɛ ɛyɛ Young's product na ɛyɛ abusua nkyɛmfa abusua de ehia bia de chance ye kɔwie ye wo ho wo chance wo petishi wa ye wo pesa ne cheaper da ye wo sɛ wo pet toothpaste ne brush nso a ye wo ɛde na wo pɛ a wunya ɛyɛ Young's Leicester Ghana Limited wo mo no na Leicester Ghana Limited is say wo nkran na wafrɛ 050 161 9588 050 161 9588 ena kumase eye 050 1390338 050 1390338 na eno ano no Leicester Ghana Limited yeto wo so a na ya sorry na yeto asui ye mama sonso ate se ade ba ko a time heba mesha eduro no eye wo ne se wo ye obi a wonu mo to a wontimi ne die malaria aju nipadua boso na ye krankron honam ta ye wo ya eduro wo hia eye time heba mesha eduro no a wo bobia na aye wo fine eti time heba mesha eduro no eno ene obia ehia ne kama eti bomodin a se wo benya bie wonya bi no mu na kyese waye wo nipadua yi ankasa na obia malaria jeje wo ene busua ne de malaria nya ba na ma me nya bi ma me yale obi se yale obi si yare ma me yale malaria ma me yale malaria aha na se ma me yare malaria eno de na onim se time heba mbishye do no mu a ma me yare papa yare obi ebre na yebetimi etu ase de amaw body pains ene ye time HH mission ne capsules no so ho eno de wo ye obi a wodun so a wo bre na wo page no well being so a immune booster kase no wo modern bo e wo fom e wo mpamu a eno so time HH mixture and capsules no be ye ho adwuma sa wo pedudu atu ba bi etu no wo benya bi e ma ne mema nyina wo betimi afre 0244 417669 0244 417669 na tiefo mi you must trace nkomo na dem ha ne ye ba bedi no nyame ya adom kwantinti bia kopie kotia ya nkase maame gifty love memu na bonedi no love lock na fianu sa na tie dia maame me ba cho memu akwa baba Sompa 106.5 FM akra ya nua by o microphone kakra bi maame ai opo checheku am watumrika amu atu watwe from aboso kan e na hu se duro numre so traffic wa akra etimi aminim se wo ba no na se pressure damo so pa na so nyame etimi de waba be pie studio ha hu se studio ha efe pa ai aha ye kama pa ya da se mami na ene press conference no wo na wo tena ase a wo address ye wada woroma ensema wo di tudwa no ye tie wo mo botaye ne se die na mo pese mo achieve e die na akofa we nyina aba
Yo. Me that's it. Yeah. Anyway, T4. A tier for I juice. won't say many average. I'm too so near Bripa. And Aye. he say, yet I was so kind of sure. The way of foreigners near Yano. Yan sorry, on Baji Jan. International any break. Sorry. Okay. Na we are more just toss no. Omo just toss no. No more than your money begum. No, just say. Near man or banner so best supply grana. Mammy, or the mouth 2 cities, or to store on our bazaar on the 2 cities. Hey. Into now, walk of fine, who had it. Sompa FM. Into nature says, this is any break, sorry, and Rano say and say, Ojabo Jajumano, or Tobeton, retailing, a gun afford. A gun for the anyawo wodia. I hope will be unto many and check. And won't you know, ye per se, a ginam rano so, we ye the Mrano say and some baby. Year 27 at 1 as soon as you send ne ye besi form ye bomb coco ya announcement that was a baby sumini a bomb coco said ne be on one casantum shops na edu quarter ye no petty for veterans. Okay. Engineer say besi form na ya nantimu ya hwe so much to more in fact be comply ye kwano na be atum baku no more difficult but ye ko ye true we ne kasa not in wasia now I sorry no what to stone nje that is as ne koye pa. Okay nessa awoho no de mo amunnim wo mo ho Ye ni won pa na ede na wutimi se bia we Nigeria ni we Togo ni na we Ghana ni ede na mo ho enti no ye the information to ho my encrofo say obi oni ba bi obi ase bi o metro my on report my na ba che ba bi anipa no nti nyanya bebre no mo bai we wa tino ye information no eno mo na tiwo emra we e ba ya che eso abaya umfa mo na insifo o mutimi fo mo na insifo en for so sa emma ye ye kasa ni ye twaso na edi enya me se ebedu baby store no po ye ntumi nto if you say ni America no all won ye bo price na ogina obetia wo so bre kwaji loan kra nya ize hwensi hu a wo ho omu no e wo fo mboko ebi no kra je China fo ebi no je 5% 2% enti no ye ntimi no wo mo complete enti yesre pa se mpanifo mbrem se wo yo hoho a wo dia ne se wo be ye supply na wo ko na wo ja retail no amaye ojabodwan kitinkiti no na yesu ye daye musu bi didi ma ene ye nananom efi se wo beji se adwuma na ya yesu ye be ye den Ghana ye ton ade ton do so pa sin bibia ena emma aboso kan hu ni sa no emma ho pa eti wo ton spare parts ni bi ton spare parts pa o ya che for how many years almost 30 years eni wo ye adwuma na che ne wunnimu pa wunnimu ye besre pa se aban fa ni sifo okay dia pisi mra no mfa nya adwuma emra no kura so baabi nso kire se wo qualify no kura no enye market nim na se omotena okay e so mko outside the market na kwaji o shop no ho obi pa no abaji bi no abeton but what ni scientist to ni mu wo supply wo san ye retail nti ye ni den na wo kan bibi se bi ti se China fo ni ade na spare parts na wo koton no obi be say bulk purchase ebi a 2 Ghana cedis no ebi a wo afa na nka wo do mfa so obeto so na bia wo di abeje 3 Ghana cedis wo mra no no te wo de gi 2 Ghana cedis 2 Ghana cedis pepe njina wo ye ni onu ko fa wo Lagos Nigeria ni yen fa Nigeria fo no Nigeria ni no onu ko obeto ade ni mememre wo kwa obeto na boarding afin so oba obebi odi befa omo kwan bebre amudi fa amudi nema na ba ontu duty onye hwe no de aba no wate so ubenwa ni so de table esi kwan chen onu na awo no o de table esi kwan chen oton na ade bebia enna ya dosu enti yesre pa se if you kwada de ye direct that be ko bebia na ya mamra no ayetuma we sa exercise yi amoye aboso kan ho nko na mo ya na sa mo prince de ama because me say nya aboso kan nko na ye wan wo ho mo ye retail business wo ho eti ya aboso kan nko na mo de mo komoko anasa mo ka se enkran ha nyina ba bia wo ho wo bia ye ntu wo mo se banche
oh we dey ye see dey aboso kan aboso kan for mo na mo komo and spare parts baby spare parts go bia but we internal matter okay if you say yen ye tija no na mo nim say dey ne hyefa enti no ya hwa say nkofo ambambe penifo be hu bibi omo te tax force last 2 years tax force no ye na omo jaye enunti yesi yen kasa ye begina 27 at 1 so na ye to sa na mo tene na ye yo eti mo chire mo se mama omo nansa meboa they say nansa na de mo kan se omo shops they say omo nya ne de say omo fa ne ma omo ntum no omo nkoyen nti omo ntum no omo mra ne no omo tenase omo ntu shop no mu no na omo ne mo betenase na omo ne ma na egu shop no omo nya de nti tenase ye be nkwan no be fa so ye ka che wo se ense wo ye bojua ense wo ye wholesale na wo ti ase na wo ye wholesale no ni asem okay edi men fan say nipa no wo ho ana wo ye wholesale na say ho de mutimi kotu bia na say omo ye wholesale kura Ghana ni be obekọ wholesale shop no na akwa akoto say ya na ye koto mo na mbekọ akoto ya koto na ye beton na mama na to shop ni mu ana nti no oye wholesale no kura no say oye wo outside I think was oye inside the market dabi ndu koto na nso abeton kakra nti no ye besre ye nuanom no wo mu Nigeria for ene o mama ka mu na ye nuanom na mum no untumi ko omukrom enkoye sa ho omumpene e ma wonye sa omumpene wo da enu nti yenso ye de anoden se ye de anoden pa be kusa ko we na yenim se retail shops no Ghana for mu na mo betimi age eye den na Nigeria ni timi ko register retail shop and say we timi ko register the business ya te say ya na Ghana for bi na problem no chemu problem no so pa if you say you say Ghana for na and front ma wo mo odi oni din di bibia be ko register ma no ni to stay mo wo ko ni ntina oni odi bibia ma na waje ni sika na waja wa ma no not to Nigeria ni to obo say nyame dia Ghana ni dia company ni Ghana ni enso ye nim ye frefre ye nuanom say obi o information o ma brave information bebre a che nti san grofo no ese mra ane wo mudi enti Ghana fo no na odi ni din no akoye registration akoye bibia owi ana wotua ne ka no okọ na untu nko na Nigeria ni te ho ana se se bia Chinese ni te ho se me krata ni enya me dia obi dia na me share but munim say ade na e hono ane dia omo sales girls na ma na omo no me adwuma omo ware bi ai nto yo se me yere dia omo ware Ghana fo ni bia sales girls no etu yo se me yere dia no de obari di na aye ha dwun bebre ha dwun bebre na police fo nso de no mbetimi ayede abo mo police fo no kire say esi ma 5 days bibi bia ye pese ye no esi ma 5 days ansa na omo tumi abekọ ye chidom enu nti no ene de ekokọbọ keke ene de ko ma omo ba wukuada ye de letters no bekọ ma police fo ye de bia ko ma GIPC ye de bia ko ma Ministry of Trade bebi bia say de ko bia de bekọ na se ye betua na monfofo bia police for ababo ya chidom okay mami we die wasem atwa to a we de be ma atiefo a etie wo ene aboso kan wo mo ton spare parts wo no wasem atwa to ne press conference amoye ye made se de mode atodwa de na wode to abanyanim Ministry of Trade and Industry de na mode to wo manim mo chita for de na mode to wo manim e na Ghana fo nyina wasem atwa to ne mfa nkomoni ni da se masem kakra ni se aboso kan fo ye so mu nyina mutayechi tumedi ane yedi ye no omutayechi pa ye be srem obi onim Ghana ni a wa front ama na foreign bia be report ma ye tokro bie mu a omu hihye mu be kire ebi no ha ye kire store dan on hye mo ton ade unjindi obi dan mu kwana obi dan mu no waji no hye ho nti enema akoso ankasa afen so ye be sraba especially Ministry of Trade SME medium and small scale enterprises omo so yasini omo mwaye ni ntumi ngira ye nan so ye boy homodin nanso ye nyam wa fi baabia nti na yesa na ni braba ye hu se omo kitesika na omo yesa na ma yeso ye ni abre ye nyam wa omo meye no mo hwe ye hawo no mo hwe kwan a omo be fa so a omo be boa ye ni yeso adwuma ye no yeso ye da boa bo so kan ye doso yes ye boa aban papa revenue ye de ma ban enye sika ketwa nti yesre
meye no metie yen ha efa GIPC for omo nim se mra no ese se omo enforce so nti we are urging them to enforce them ra eno ni wansem o twa to a wo de betudwa maame ye bedanse se ene Sompa kase ebo oba ya woni ye bedi nkomo na ne kurakura mu no se wo hye Nigeria fo ne China fo no a wo muton spare parts wa boso kan wa hwamu na edoso pa ye China fo na ye Nigeria fo ne doso pa omo doso ankasa omo doso oji dan ba kubo no mo ye 10 no mo wom oji dan ba kubo so omo mukro mu ho no owura obi shop a wo shop kase nipa be 10 no mu gum we dey kakra wa dan ba ko na mo we dey kakra wa we omo shop ne ti obi wa koto omo ye wa ha fo dan kasa efiemu dan no akwaje no hyem nti no gina bontin nti ya ohunwa no afro no do akwahye o je se niam akoso nkasa nti no ye nkrofo ama information bebre enu ti gina so a ye didi juma mate mame ye bedanse Sompa kase ebo ye ne aso se woni atwetwe nkoma kire ye nti bibia se ye besanto nsa afro obi ye nsi ye dase wie etiefo ye mame ye ne twetwe nkomo yi mame gift love lock na afia no ona ye trofo panyini edema aboso kan spare parts dealers association ene wo mo ye press conference na oponcheche kude ne bre ya ye na twetwe nkomoma wa ma ye more details efa dwumadie no na medimafo herbal center Dr. Tamu da sunie poku ase mayira ye de tam beto ya de no so poku ase mayira medimafo herbal center Dr. Tamu da sunie ye yare ne yesane sei yare ne yetu ne sei yare na aye mobo sei yare ne yetu ne se banchi sei yare na abre ne ho ase ahye nyame tumi ase sei yare na abre ne ho ase ahye medimafo herbal center ase sei yare na abre ne ho ase ahye Dr. Tamu da so na ase sei stroke na aye mre sei diabetes ne wadwane sei prostate na esu sei hypertension and ne subiri say kidney failure and as say there was imagine me nan so pab ne so say e ma ne mema entibi won as say o ma wo a wo mu sisi say krankron yare na ne din ayira mu say typhoid ne malaria na pa ba bia fa say poku ase mayira medimafo herbal center ya the time obeto yare so ne yatu de afri ho etu omanfo ye motwi ene trada eden na ama me na so papa bi wakokora bi wabrewa obaketo bi yesi wonya stroke mobuo yare de na hyedem ama akwada ne ntimi mobra ena ne nsa ba bia agogo ena afedie ne na wontimi ntu ena asa ananse saase kyekye no ena sesedi wontimi ma ne nsa so bi mfa ne bra na yemfa time nto so na medimafo herbal center Dr. Tamu da so emrawo na omwo ayaresa bia papa ye wo mfidie ye wa doctor for ye wa nurse for na hospital no kura wo bowura ho a environment ne kura timi ma ho tow ahunidie nie customer service na ye kama edan so na efese edan na efete se na yare safe o san yare ya ne fe edan na efe o san yare nso a efe medimafo herbal center Dr. Tamu da so poku ase mayira wuduru atrotro for taxi for nyina obia ebo na kama te se donkomi no ete 0244774282 0244774282 and 0500727215 0500727215 na wodem wo komase agogo nso wo ho Dr. Tamu da so onyame ne yaresafo na nso ofa nipa mu na esa yare Electroland Ghana Limited Electroland nie Tachi my fue Buru East fue Tachi my fue Buru East fue ya somu mu ankasa yeti mumre na we say electronic product papa bi electronic appliances home appliances ye bright quality ones pa say television air condition fridge washing machine kettle rice cooker microwave blender yetuetuam Electroland Ghana say 15 customers amobenya no mobenya 15% discount eti tachiman kumase kwantempo no so na be hu ye number no ye simple tachiman fue amunyina mutie ye ewo Sompa tachiman no momodi ansa mo be frɛ 0245 949495 0245949495 na udem kase boy wutie free Sompa 106.5 FM Accra ni affiliate radio stations ahodo ye home so ye ba ye de aka nyina ebeto so Eno hot bite vigorous kasebo eno na yegu so a yede to ano na medu be wuram na fe awrahosem bia asie yakwa eno so na we kwakwa dema
wɔn na n'ani sɛ mu paa wɔ hunu deɛ ɛkɔ so ɛbɛn mu mfinhyia du nsia na wɔdie wɔyɛ motor repeller na sɛdeɛ ɛna nɔpɛ yi bere na yɛde dwumadi a ɛfrɛ ne sɛ Ghana Today ɛbrɛ wo a Ghanaian Times dɛ ɔbɔ krataa akyi wɔtwa mfoni bi bɛto hɔ a wɔkyerɛ reckless riding ɛto ase a wɔba pa Akosua nhyira de yɛ afutuo kura ma yɛ anɔpɛ yi no ebi asi nɛ na deɛ si yɛ ne sɛ ɛbɛn mu yi wɔn mo se wɔsua motor kura na mmom master pɔn wɔn sɛ wɔn nkɔ a master atu ne kaa na watu ne motor akɔ no deɛ aka yɛ mmɔfra ne deɛ ɛneɛ wɔn mu di atrantwie na ebi pagya tie wobɛsɛ wonim one tie twa na wɔn mu twa one tie na motor no wɔpagya anim anaa wɔpagya nkyɛn mu no titiri deɛ ne nkɔba ne yɛ mmiɛnsa no wobɛho sɛ wɔpagya n'ataa so ne sɛ na wɔda no ho ne ade na afei wɔn ma saafoɔ no fanse na sɛ ɛyɛ a ɛbɛn mu mfinhyia du nsia ne deɛ ɛkɔkɔ da ne nkwanhyia deɛ gye kwakua de ma ne betumi abɔ yɛn mu na wɔn keka sɛ bere nkwanhyia ne si wie no wɔn maa no so ɛde ne kɔ bɔtɛn polyclinic ayasabea hɔ sɛ wɔn mo hwɛ no nanso sɛdeɛ wɔn si hwɛ ekuro n'ani sɛdeɛ esi teɛ ne piratoro a wɔapira no ntɛm a wɔn maa no fɛɛ sɛ edi na wɔn yɛ sɛ daabi wei deɛ nkɔ Winneba Trauma Specialist Hospital ɛhɔ ɛna wɔn betumi ayɛ ne yie paa abusua wode abra Facebook no so na bɛhwɛ sɛdeɛ ba mu a Pietro ahyɛ no nyinaa no atete yɛ nkwanhyia no ɛna de bae ne sra ho nyinaa worɔ na sɛdeɛ Augustine asie fira ne ntoma koraa no ama ani na asesa na deɛ ma yɛnkɔ ahoma no so na yɛmusa kwakua de ma sɛdeɛ ayɛ yi wɔte ase anaa wɔti nananom wɔn nsɛ do kwakuma adwoɛ na wɔte junction deɛ mpɔtee ne siiɛ yo onye mfoni na mere ba ya na semufoɔ koraa enyi ndi ebi abori je photoshop anase batena yɛ nokorɛ paa abrante yi a kita efidie moto titafoɔ yi bi ɛna mene wɔ ka sɛ deɛ wakonya kwenhyɛ sɛ efidie moto titafoɔ no motorbike no wɔn senior brother ɛna ɛyɛ abobo ya ɔne no ɛna mene wɔ ka sɛ deɛ wɔn nya kwenhyɛ a wɔhwɛ abrante no ne nan a wɔnwe ɛyɛ mogyanam biem ɛnyɛ asɛm ketewa na amanebɔ no ɛkyerɛ mu sɛ Portage Junction hɔ no ɛyɛ adeɛ sɛ okada riderfoɔ yi bi ɛwɔ hɔ mu a wɔn yɛ wɔn adwuma na aberanteɛ a saa mmerɛ yi ɔne ne nkwa ebi apɛrɛapɛrɛ yi amanfoɔ ɛkyerɛ mu sɛ na sɛ aberanteɛ ɛpo adwuma a ɛhɔ ɛna okosua moto twi yie ɛndeɛ nneɛma basa nneɛma tantan ho a ɛna aberanteɛ yi ɛde moto yi ɛyɛ wɔn ka kyerɛ na ofi ɛndeɛ nneɛma no bi te sɛ okuta moto na no wapagya moto n'ani no na kyerɛ sɛ moto a yɛde ɛnan mmienu ɛna ɛwurade no kyerɛ sɛ ɛnan baako pɛ ɛna ɔno na no wapagya anim no a yɛfrɛ no adaga ebi wɔ hɔ nso a otumi huri gyina moto no so na ɔde ne nan ɛga so kɔ n'anim ebi wɔ hɔ nso a ɔte moto n'akyi ɔte moto nso na kyerɛ sɛ ɔde n'anim akyerɛ moto n'akyi na kyerɛ sɛ n'anim mmom edi moto n'akyi na ɔde n'akyi ɛnkɔ na ɔwurade moto no ebi sɛ nneɛma bebree na ɔde moto no yɛ ɔmo sɛ rider paa na wei deɛ ebi ada nwumire a po adwuma no ɛyɛ ɔtoto speed nti sɛ na bobo yɛ ade nso ɛbrante na wɔn aka batiri mu ayɛ asɛm ketewa wɔn ne baabi ɛyɛ pɔtin polyclinic hɔ no na adɔktafo yi do wei deɛ not na wɔsɛ wɔn de ne kɔ apɔmuden ayɛ asabea kɛse kyerɛ Winneba Trauma Specialist Hospital a sɛm yɛ amene wɔ ɛkasa deɛ adɔktafo egu so a ɛma no ayarehwɛ no kyerɛ sɛ biribi a ɛtumi akasa saa bɛyɛ mene kasa deɛ mɛtumi akasa aberante no ɔmfiri mu na mmom no ɔbrɛ yie paa wohwɛ sɛnea ne nan mmienu no nyinaa no ayɛ no a ɔbrɛ yie papaapa nti ne nan na ayɛ saa no ɛyɛ ne nan no ɔwɔkyɛ moto no sɛnea ɔte hɔ sɛ ɔne abobo ya no ka mɔ mu saa no na biribi emu a ɔba nti ne nan no kɔnhyɛ a abobo ya n'ase ɛna sɛ ɛtumi ebubu ne nan saa no sɛ ɔte ase deɛ mene ɔkasa deɛ mɛtumi sɛ ɔte ase nti a yɛnya na mohu n'abusua yɛsɛ wɔfiri hɛn ɛyɛ pɔten hɔ a pɔten kurom hɔ na ofiri aberanteɛ no efiri pɔten kurom hɔ a mene ɔkasa deɛ
ebusuafoɔ nea ayɛ tricycle owura ne nso ɔno nso epran kakra abobo yɛ yi ɔno nso ne wura ne epran kakra but esi mi no kasa yi deɛ etunafoɔ ne nyinaa wɔ ayaresabea ɛna nea ɛtɔ so mmienu wɔn mu nyinaa nso ɛna wɔn wɔ ɛyɛ pɔtin kurom hɔ nti sɛnea asɛm na akɔyɛ no akɔyɛ sɛ bese paapa ne kɔni aban yɛ gyan ne nyinaa de ama ɛyɛ apolisifoɔ no na wɔn etimi ahwɛ sɛnea ɛkyɛ but aberanteɛ ne deɛ wɔn mu kyerɛ mu sɛ sɛnea okuta moto a ɔde moto no edi akyerɛntwie ɛwɔ saa apɔ mu hɔ no deɛ ano ɔdene ɛma nyimire yi akwanhyia sɛ yi etimi ato no. Kwakumo kɔsoafo ani di akyire na deɛ besi biara no sɛdeɛ daa woyɛ no no na wode ama yɛtiefo. Yo menas. Wei ɛyɛ Porting Junction. Awerɛhosɛm a asie ɛna sɛsɛ wɔda Uniba Trauma Hospital hɔ a dɔkotafoɔ gyina no so na wɔgye ayarehwɛ. Na sɛsie bonomantam no pani a wɔno na etua wɔsono kokuroko amanyoko na no ɛyɛ wura kwambafo dodo na bɔ ne mrane sɛ abrɔnyɛ. Na enkra no kyerɛ sɛ wakɔ akɔdi apolisifoɔ kokum. Na no ɛna yɛbusa ne bɔne pɔtea wayɔ. Enkra no kyerɛ sɛ pani yi wakeka nsɛm binom awie koraa asan akyerɛ sɛ Cote d'Ivoire mumye mupuno meba America, France, Italy, Canada, Spain, UK ni Germany. Meba ni ebusa asa de nti na woba. Nsrahwe ana se da bi. Sade wo musi etame do no. Anhwe ye Ghana ha ye beje me nkwan afiri me nsam. Ni nyina ye se aban na wote so no e de creative ni operative di machi tata me. Enam sa ya so ama me ka sei posifo ato nsa afre no. Na enkra na kyerɛ sɛ Womoko NPP organizer Moses Abo Womoko ni fie enira kwasi ko hwɛ sɛ wombenya abronye nanso womoko ene ebonkyɛn womo anhu no nanso ni nyinaa no enkra ne kyerɛ sɛ apolisifoɔ anya ne pɛ akyi aso a wɔkɔboa ama woni kura wɔtaa ne do ya ne nti wɔkɔ sike asalam ɛwɔ amanfoforo so ɛkɔ dwane atoa wɔn ayetu kɔtena no wɔmra na wɔmɛkyerɛ nanso wɔn nya adagye mfa hwehwɛmu mapa bia na nkyerɛmu bi ɛmai yɛda so ha de yaso ɛdeda fam yɛni nso edi akyira yɛbɔ sɛ yɛbenya na yɛhunu baabi abrɔnyɛ de sisabre wɔwɔ ɛne nkɔmɔ a ɛwɔ akyire. Na yɛto kasɛbɔ no so American wo ha yɛ Sompa 106.5 FM Accra. Na asɛm a ɛfiri Konongo ɛyɛ Wesley Senior High School abai wɔ Ashanti region ne sɛ adesuafoɔ wɔn headmistress ne fie kɔtoto aboɔ. Assemble ne si ye wase examsi o mu twire na headmistress ne kɔ akwada ba ko so se asme hu se nso hwe no pese wuwiem eti akwada ne bufui ama headmistress no wodidi natem na ho ne efre adesua ni ne efre ne se bra na be pacho ne efre ne wo pa headmistress na chow na ja wo mu course wo mu kwa na headmistress yi kɔ ne dormitory na se yemfa ne se ne fie no kɔ hye ho ne residence na nkoda yakototo abo ene na police for ba ya wo mu de emra hye ye so mu de emra beto ba bia ye se ye de to na timi akoyie na emfranto ema wo mu etu ho anamo ene na headmistress na editu bia se wo mu etu anamo afa ho ama wo mu ate wo mu ho ase ama bibia esese wo mu eye no wo mu aye ne pepepe ede afa saa asem no eho na wo kyerem se empanifoɔ etu saa anamo no a de wo mu ditu bia na me to akasebo no so ebiemu a Teachers and Educational Workers Union tewu wo Trades Union Congress anono wo mu so de atu bia se wo mu de industrial action bi baso nyame ya adomu a yawoda bosumi enkuru ni de toso du nkuru ni nyina ne se conditions of service agreement na aban no wo mu koye ne besi ne wo mu hu so eti sempanifo enhwe no wo mu nya ho adwuma de a ene saa na motuo no wo betu visa aban ne kasa wote asia ene se ebi ye de niam nyina agu fom krata wo de ba bonten wo trofo panyi King James wono na de ne nsa chance no kyerem se wo mu de akira besi ne wo mu hu so eti sa aban no anhwe ne yi a wo mu ebehye na wo mu edi wo mu niam nyina agu fom aye ye kyere kase edi etia aban no ene Ghana fo muntie ni ye ene se binum ani abre se won be ye kyere edi atia aban no wono ma ehwetimi bu nkonta etimi sesia besi e botombreko a wo mu nhunu adwuma ayeyo ne de nya ne bosome Public Utility Regulatory Commission PRC fo ena Electricity Company of Ghana wo mu ede wo mu nsusu akwa won se wo besusu se be ya nkakane a ebo no wo mu nsanfa bi enka ho entumumra
na we de sankade ko ha mu nchemu mu a eye ahanu adunu enum 225%. Na saade kokoduru ho no wo matune din se distribution service charge desk 1. Na saade ski sade na ho nsamote no na Sompa kase yebodam mu yebo pini empanimfo a saakrata yakwa kodi wo maboboa no ne no Dr. Eric Kofi Obute wono na ye ne di nkomo kwankyerefo a eba research and corporate affairs a won na hweso electricity company of Ghana na ebusa asa sansemi nokre na sign ne mutie potin yes, I can proposal no ACG for the proposal and Ghana Water for the proposal. Would after commission here baba ye analysis for proposal no nti after proposal na ba nti se no ye ne say ye gi agentry if different groups for no and I say any civil society organizations for NHI and utilities in your presentations among yentia almost more person to moon on my presentation among the commission in the after baba start yan kasa ejuma ye analysis in the area. Dr. Kofi Eric Obute wono na eba corporate affairs and researcher electricity company of Ghana ho na obutu edi ne dwuma na Sompa kase ebodemo ene no ekasai na sa ebo okro ya ho no achachefo bi a sabre wo mo kirade nanso wono mo chese wakatu anya mai ebi kura se ne adi card kura ne nsa nyankan enam sa so ma wono ma friends and trofo na general secretary Edemeku a waka won ho abom won se wo makatua ma ye Emmanuel Ofori na wo kyerɛkyerɛ hawo a wono mo fam anti a wo mo ye nsantrofo nhia mu afrɛse abanmra wo mo mmoa Yadamasin so say to yensa frɛ mo nso maba ene ye ne ye twɛhyia nim say akyerɛkyerɛfo a ye fa ye adwuma afie atwa mu na ya ye adwuma nso bosumi bia so a ye nya akatua ye ne ye hyia nim say no ebi kɔ university ebi nso kɔ teacher training ye ne kɔ university ene ye ne kɔ teacher training ne aka ye ho abom say ene ye de ehia asɛm beto ɔman Ghana anim na ɔman Ghana nso ɔhaw ne amane ene kɔ danda ye nemu ebi nso aka ɔmo star faidi nso bosumi so ɔmo nsa nka ɔmakatua ebi nso nsa nka ɔmo star faidi kra ye ne so ye ko university ni so no obienu an nsa ka ne star fight ne empese bosome so a ye nsa ka yaketua sa ho hawi ama akodum pempenso eno Emmanuel Ofori won na da edom na no sa twotworofo na kyerkyerefo nso a wo mo ho aka no enso kyere wo mama ne hunu vacation ya ejuma 1 year kwensi ntoma ya yeni ono so mo free university so ejuma 8 months ni ne ye kan nya ne se ya ejuma na Ghana mra no kyerɛ se de bi enu kyerɛ se obi nya ejuma afe baako a onya ne sika no ngusu ntinam so ejuma ya ejuma be sim afini ye nya esika teacher ejuma nso wo ejuma afe a ye frɛ bi se eni a woti ye akyachefo bi a wo mo ye ejuma ne nso wo mo nsanka wakatua na yesu kyerɛ aban no na yetu akase bono so na chief of staff Dr. Julius Debra edia to Ghana fo nyina anim se ye pe awoho ne ma tododo ye momodia se Ghana de fe ne made in Ghana product no ene ye nto na foreign goods bebrebe da bia we free America we free UK we free China no ema Ghana ye sika sam ekofom na ye pese ye biebie nyuma bebredi a ene ne ma ye no Ghana ha no eno na ye nyina ye nto. It is time, ladies and gentlemen, for made in Ghana products to make commanding spaces on supermarket shelves, in international markets, and in homes of people everywhere. Our fabrics, our food, our crafts, our technology solutions, all of these reflect a Ghanaian identity that is strong, unique, and world-class. To our exhibitors, let me say this: you are not just showcasing products. Na Dr. Julius Debra we chief of staff be we no 24-hour economy no ya de ba be adwuma de betimi abo ankasa ama Ghana sikasem agina. Our 24-hour economy policy is designed to create more opportunities, reduce bottlenecks, and ensure that Ghanaian businesses operate in an environment that matches your ambition and creativity. Today, I'm encouraged to see key partners such as the Ghana Export Promotion Authority, Ghana Exim Bank, Ghana Enterprises Agency. And ye Dr. Julius Debra, we chief of staff, or no, and a dear foot to Emma Ghana for a far and near ma, ye no Ghana has sessa and no, and yeton. University of Ghana Medical Center UGMC. One ma da dwumadie bi ani ya wo mo kyese jonso twam kokram ye ba emema so no se de be na wo man ye behunu se de ye de tate nipa dodo a wonu manya bie ene de yetimi aso ano
ne emu ade nyinaa na wɔnom se sesie nipa bɛyɛ sɛ mpem mmiɛnsa ɛna kama yɛ sɛ afi bia wɔnom enya bie ɛne nkyɛn nam saa yɛ so ma wɔnom ada nneɛma di bɔsome a yɛwɔ mu prostate cancer awareness month nti ɛhyɛ sɛ ɛbɔbɔ some ne de edi kan kosi ne de ɛtɔ so de duasa ɛho nkyerɛkyerɛ wɔn ayɛ ɛho ama ne bɔ ɛwɔ nkran ha ɛnam saa yɛ so ɛma Ghana Association of Urological Surgeons gaosfoɔ no wɔnom nso ɛka ho bi Ghana apɔmuden hwehwɛmufoɔ wɔnom nso ka ho na Chief Executive Officer Dr. Abdul Samed Tanko on the University of Ghana Medical Center no wɔda no wɔkasa ɛfa ho ɛkyerɛ mfaso a ɛwɔ saa nhyehyɛ a aba ho na wie na urologist wɔno wɔn mo ahwɛ dwonsotwa mu Dr. Mary Money Bote wɔno nso di bi bɛto so ɛkyɛ sɛ wɔyi a abai no ɛbɛboa yɛn papaapa ama nhwɛmu bi yɛtumi ayɔ na ɛno akyi yɛhunu nipa dodo a ɛnya bie ne kwampa a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi aso ano abusua ɛno nso ne yɛgyina na yɛadan yɛn ho sima ewie a yɛgye aboafoɔ nkratoɔ no yɛbɛba bɛwie kaseɛ no Mido edra no pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so nim se me de yas toothpaste ene ne brush ene twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste ene ne brush aboa me ama sesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na won hwese mesi aye fita sesrechi ahoma na et brightens yas whitening toothpaste ene ne brush ene me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste ene ne brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, any Yas Total Care Gel Toothpaste, and any brush, Abusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran Ha, for Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and the brush abejaso, abeboy. Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo Herbal Clinic Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimui, a Hana Dudwana Aircro. Hey, and the Sacra and put away the moon. And yet the Muampa, the Sadia, a Duchem, Atlantic International University, America Memo, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am Sano, I am more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send me 2 months and 8 years cano. Miss me connection and Shadam Koye, na a Sakakra. To say what Peggy Mama, what you have them. Connection, what you are about the crowd. Stroke so dear, what found small. Just say, I did you who any dear Siano. Yari Bia Tatia, and what Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, oh, opposite government school. And then Krahanso, Obepim, or Pokuase, Maira Kwanoso. For a doctor, 0244 774 282. And at 0500 727215. Midimba for Herbal Clinic. Woodima for the Wa. Sompa TV, Emma Aketiapa. We are on my addition quantity be a copy quote and someone ya de a sumo and ne a day na personal ebini. Abamu abin finshia dunsia. What the motor aquanian quenchia must say Uniba, Trauma Hospital, a Honwada. Aboso kan spare parts dealers association say Ghana for di omujana wo ho di omo ho ahyem ti awo ho no omo nansa omo se so omkuku no omo nkaka no omo nko omfie. PRC4 aboyamane say Electricity Company of Ghana declare bi atoa won say be ya won sesi won ho nto kane abo. Teachers and Educational Workers Union tewufo omo ka TUC ho bokoko say niema bi abanka so obeye ne so anya aban apusu obete ne kankan. Eni afoforo eka ho no ene yebo ano edebre wo se Leicester Company Limited no numu empai mu wonomo kasebo ye no Midimafo Herbal Center eso ye mubi na wode tam eto ye nso time herbal mixture malaria fever de ayezi bakura no edimrika edwane akọ
na fe ɛfa information centers a yenim won ne yenim won nyina da afa Sompa affiliate ahodo atifi anafo mfimfini ene emu atoye nyina won mo fae Madam Fopa Radio France Rabuchima mu Paris won mo nso eto epeten se bon anwumre wakenkamfo no eye triple A mine ejapi Apam Dadaa mene me woman Akosua ago Aboagye yadamu nyina ase ye commentary no eto aso Mama nka bibi kakra fa makoma mu hene ho nkyerɛ wo. Ɔbɔ me ne mabusua ho ban. Media no hwɛ mabusua. Fi awon to aso ko awon to aso so. Hwɛ, mama nka kyerɛ wo. Media mama sire daa ne da. Media no kyerɛ papa. De tiri kwa sabe bia ye obi wɔ hɔ. Aba, emeya hyase bio. Nti mu wuranom na mo kanfo mo saa. Oh, Debbie, Pepsodent 200 grams for no asem na ye ka yo. Eye kokoko. Pepsodent kokoko promo no nie. Eye Pepsodent kɛseɛ dada no a. Na ye de 25 grams aka ho. Jiwo de na